asɛm a okotre ka kyerɛ akura no a wante ase yen sɛ ye nyina be hu si anhwɛ yi a ye be ye ketre ani akura ani agyinamoa asetena no da akye no ye nyina be hu Abusuafo ye mamu nyina akwaba embra Nyansapo TV so se me kase Nyansapo a na wagye me so se ye sane no badwemma kwan so ya san de ahia de bio foforo se ye bedi nkomo de se na efata na futuo wom na bebo yi nyina ene ye sinkonwa ye de ebre wo me so be subscribe to channel no wo be like wo be share mo bibia nya bi ahwe ahu afutusem a Nyansapo bimayefo ye de ebre wo na nyina yensunya de mfirim na emoa yen comment section wo so ye wodea en wacha wadwen na ayefe na ayekama midin eni oba ya asuama yeboa enne enso so nyame ayadom menya ochiame techi mensa abo be medi ewo menchen a menya opanyin ne bedi enkomo enne ochiame mame mema wakwaba ye bruwa boy yana kasa wabo be madi sanete be madi no hu abon tu be nyina che akwawa na bibia boko nyametumi ti asempa me kai se na me wo oteke na me ko mbusa me hote sei nam so amakom yehu adawroma omsi adai nam se adai se de bia mo sore mo di asafu yehu nti yehu a wanfa makom ansan no ko asafu nti amakom yehu adawroma wati asie ye de bia ne we asafu yehu no wati asie kwan so to aso na do to hand of fire ansan no ko a fa makom ansan ya kwa asafu mati asie nti amakom yehu adawroma yo ye de nyame ase so wa hodin mu a ene so ya beto wa ni bedi nkomo ene na ye besua de afiri onchen se ne ma bibire ne ekoso ba de nya ba ne de o se esunye nyansa ne nimde e wa ha nkrantie so na kan o se ya ba ne aba ya ba so ne ya ba me enko me so be twa bi egu ko ye be save akura de ne mako obi bakofu o se monwe akura afere o monwe kakra ne nkora na atu esumi o me se ya de o me se ya to hwe na aka se ne de e ndina broso nkora ni nyina kwi mako nso ni o o mako yi mako ni no muso ya ba e besia nimde ni nyansa e de akọ me ne mahwefo so mani je o kasa ngopa isa bibia ni esia de firi wonchi ti na ne so ya ba ana ene de na wo maye pese ne de wa kasa maye bibi asa ne wo ho ne de atwa so de na wo maye ade a me wo ma en se sese wo mai obia ye hwe ha obia mpeso oka obia asem ene enyina yese ko na ya hwe anoho a hobifu ya hwe anoho a hobifu nti wo se hwe ne do ho na de tie ne se nanan abakosem bi kire se emre bi dui na oketre oni akura ene tie omo afadamfo ya bokura atim na akura so te wono okromfo ebre bia obekọ nti bia okowie bibi de ba fie nti nkanafo omi se jula akpakwe so okro no se kura akura kromfo akura sa hano bibia obefa ye na akura nyem na kotre so ne de me ho mfa me nti me nkọ ba bia nti kotre ti fie na akura koye onyima kakra no awo ne fura ba afede kotre se akura na bibi bono bo a wode ebe si ora no mpenifo so ora nya urapa nti ampa oba no chi ano kotre ma han na ogie so osi ene de miti akoye o awurade akogina machi no se ade osi makonya agina mo aba sasre wode ne be dey osi me wo a da hye awurade yi mi firi mu asomdwe mu a ona be gigi me ma na ma me akura be wa magina mo agigi akura ma sen mu ewrem adi be kokobo anu ode ntu twidua to ye ne bode o se naja ondo ati ode akora ya ba firi no awo mienu ba ba ko be ma ba ko dako ko trete wa na kuraba
say kutre say makwara no wanyi na wo hwa edin be na me fanto no me pese me tu ne di de odi tu agina mo aba no na akura no betu ne di no so de tie ne say me kutre onyame a onfa me ho nche wo so wo no ma nyina onyame onfa me ho nche fa no tu ye nyina be hu ye nyina be hu fia ha eti be hu de bezie ye nyina be hu se ye na mpanimfo so se sebe obakwase ya na ebu no be kire na se akura ante be na se nti da bi so de ye nyina be hu agina mo aso de wo so me hia na ho brase de ye nyina be hu ante waba asebra no akono se aduane nam de asi wo no nuanu oni wadisa yena afede agina mo ahunu asinsi yes wabo ni mudro no oche nyansapo yena dako onso ofri abonten ba akura no obapa ne nkola no dimirika antini no mo akohia no afi dako oba akura no baako ena agina mo aba no o kohia no oba o se na munua we agina mo ase wokoye no ni edi epripiragro ye huri ko tare da ho a ni asa huri abesi fo ndo no huri ko tare da ho o sa huri no ina na kon be wo na ko mbu enti o pray no wuye no se no we no se mari no se o rede me no ko yi demre ena wode ebu no ena ko tresi akura jade wo ye no wo se mempesa ade no hwe no wanfo no ntum okum me ba no ena ko akura no gina mo aba no so ka kire nse ko tre misra obagime ko tre bagime na ko tre na wanti na ebu na me na me de gina hen ma bajo obu no man ho papa ye no si menye sa bio anti menye sa bio titama oja no so fide koma me hu sa da santimati omu be abusuni be nsia da krobi na akura so ko yeniti aba so obi dina woda no ko yeniti ba tim ne wo chi se de odi tim wo akura na wa fa no ho obaya na osi na unua we osi anti okono ampesi a wo mai ye die bibia na so na me de ne boss osi nti wache wa san chibe so wache me banawe na ye nam enne akukọ ni amo abebe ni bebo nu one ni mienu kikri aso gina mo ansa di demire tutu no gina mo aso tiatia mze kotre magino ya hu de na gina mo krim akura ko yo maame se ka ma o maame ai e fom propra afero wo so de ondimi so kotre kan wo bebo ame no se mbebo awo man kan jo se genu mu akura geli ya wa ye nyina ya kan tiri na we ya we no kan di geli na we na fidia kotre so foro dai ena gina mo ase wo kotre da me hu o nsa be kan wono so be hu e free ho no ena o kotre ni agina mo wa ni siai ntem ase oni akura so ntem ase na asemu a o kotre ka kire akura no a wante ase en se ye nyina be hu ye dane ba ya asetena mu a sa na o man eye si anhwe yi a ye be ye kotre ani akura ani agina mo wa asetena no da che no ye nyina be hu nti o se bibi koso ahwe ne ye ka se akura de agina mo aba no ba afie ena kotre ka se on san fa ne nko ba bi okofa no no ti ase a kenyen so ne mase ahie no enti o man kuma chechidie ne tutu de ntakra na ese aboko so te ya obakwase na ebu no be kire na se enti ma me ne se ne a eno so te no ayefo ye moye nsem manana
Ochami. And na basam odia ma ye no. Emu odu papa. Nene ye nyenhwe han fa nhwe ade sa. Na no ka se ye famre ya setene mu. Unu se ede na ekoso nne ya ye nhwe han a ede a ebetime de boni bi abre ye kine bi. Unu se se wo ho a obetie ye se ebunu ehini bi asore se de otumfo ye osore no no akasatia. Ye nya nipa bi se nana oye sa ye traka na mpanimfo se ohuri tra opanyi a usane mem eni kwai sa ni kwa se banisa ni kwai sa se banisa if se ye ho no ye ni no mata na se ekoban se ani tra enton enfasem papa ma anye bia no otumfo ye onu apani nti se bibi kra na ekoso na entwa yi a nye kwaya so ofa so kasa kre no ebi kire mpani no ye menkire mofra ya hwe sa di ya wo ho ana okofa sem ba ko aba no de abeto no okofa nti ye nyina behunu asem no okotre ka kire akura no akura ante ase no ebi na ebubu ba no adenti na ese ba no sa sese wo hwe a ohini bi apempuntu de konkurum ada na wonye bi sa ame mo ya abaso ma ne da bia wo de wo asem a ekofa asem abanko na woka sa na ese ba yese bi wiase aduro no yemprim pumtu yemprim kamumu yemprim koso kane no na kon na ya de pre eniema sese ya de ngumasua ene pre eniema kane obitimi wo no ba wo adware na duro se be ya wo ni nipa be se dukura so akari bomu eni wo ya di nyansa ya di akwala abohu na bamu aketo na oda ne kam na osi abrosai enunum ni ade anei ye hehe so nti se taso on ma de poto onpoto adwe no nyankontomre ni nyaado ana ndi ma sanity nti oduru bra wo se nana no se be nipa pasem ka kire no anye sa odo de beba nya da bia na otufo so benya botresa nipa de Bible si di panye papa onka so obi kosiri mu anyene bag nkoja no ya sa babre ben nti no eduru bra wo se nananom bi edi na asifom na omo so ne kasa se esa ntwaye okay o kanwa onwa omwa esa na de asisi na se dakoro o kubu so a wo ka wo mu ogu o kan wo mu dakoro bia obebi wa no akobua no bi kura no akobua na traso no so bua ma na traso bia bufu akoba abroso se oba tai bi wo ha wo kanwa omwa ne ma bebua nse enam kura wokọ ho a kososo wokọ ho a enam no so ye dufuru penia de ekosuru pii no na abetuo na abde be kofie no ne kasa ehemu anyasem ketwa ene ye de hede na nketwa bi o wadufuru penti no ene na ba akutua no nse ne do so na wokofa nti enema bi wa ye hwe nkan no ya hwe anho a hobefu sa nti wo se aduru bra ese nipa ni bi epe ifze okrobia ni wa bekoso a yeni afutufo ewo nana ho afutufo bia free tete nyina sa ewo nipa etu nana fo ese no omo so ekasa te mone nana kasa na oye no moa ifze nye no di ono ye na wa no eno moa ukro moa wo mai do omo ha no a wo ya mo omo so omo ani ade na wo na ofri ba bi ba ebeka dote ne nchen wo hase na dote hase no kan watsam say ha me obi yire wo na akọchiche na ma wo da bi ono anu na de ono abecha na de sanity ntino I was saying no ye hwe ne ye ka o chemo say ene no eni bia ba wo ene nyini susu aba sa nti ene no akra ya wa ye ho o ade na na so o kra de free titi na ye ne wo mo free titi na ye ne wo mo Bruno ni asante die free titi na mo ye baako
nyina ya kanfo hu ade kro ntia sei wo ya mena ni asa no enye se obia so won kansa emmoa echine bi ho fa ha okese bi aba na yentima nso no fa hyase no na wo senke ye hu bibi asem no me wo fa ye fre nkodwa mponsa wo so wana no ho dre ade a wompe ene se one obi beko ne ntokwa ne fitin ase ye wa mpata no ami edika to retwede kane so ko pattern bo obobo kura gisuku wandi mo wadi kan retwede kane nko ade so okwa no hu se me se wo betumi aso mu atobo se ade na kwa na ebobo me ne wa antimi amasable watana ma na to me metwede no afi na abeka se minjaye no pema sempa so kofi wo fa de oba na me ko ne ntokwa efe kwa ai no dire sa obi edai ibu aso mu amu osimu edai ni ibu mu no hon obi edwane asa wo da na kogu akire ba bi so mu wo no me cheze me ka kire madam fo bi se me wo fa bi wo no dire yi ne ko ye kuro mo te ho nwina sere ne enam se miki no so enam se me wo fa ni ohwe no so na so we nyi obi ne be kire se ne ho de wo na se o sanete wa na so si gina so na ho de to wono na de na ba ko be si mo fa brigade fo susu ne na ko ankran e ba extra antimi o yire twede ba ko asetie ni te bia na beto no twede kane a ode wo ho be chewo asem ne sanete asem no wo ko pre hu di kan to twede kane na o kasa obebo wa to kwa be fono wo na wo ko to twede kane obi apata na so wonti a na efiri nti no o duru bra o se nipa de na si form ye hwe emanense sa atiase emanense ana o ye dia ba ye nana no inside ya watufu yenko amamuo so side yes on say ye penyu for man Ghana penyu for ade bi ho no mu say o say mu hu say ade we o say ye hweye na efiro na kofa ha obi amre yen da bi na ebu ye eguso ye nye da kofa ha oba pe afi na mo chinchina busuafo no so ye ba mo yakọ mo nje kakra they say asojafo na ye fa wo mu stampede ye course won kran hwe nipa dom a ye mo mkọbọ che so blank betinya chem se bia nipa kakra bi mra sa de kakra bi we samra sa de ye hwe han so mu nja bo mo nyom ade ka se me kofa bae me papa te ase no bu bebi kire me wo se ntokwa besi amo apata mo ano ahona di ka ko ho mo ano hono wo ba ena ekọ ware fie bi mu ena oyire ka cho se fie ofo no mu ade sika ofie ho ebi be so me so ono ba na ko wo anim na ogina wanim se okwase a wo de se wo se afi na se agya wa adwo na ayire se nkan hwemanim na me kan me ka kire o ntoko abisia mo apata mo ano ahona di ka ko ho mo ano hono mempeni okon wo na aso wo ampani fo so na aso wo gagauga kura mempre ampa so mempre mummu ade ko di musika chi mamma di matem na sa anete di sade o kan eno no nipa obia ya o pene botom kwa o man no enti wo yato abama no aso wo ho adwen nkrofo be bre ni nimdie bia fo man no nso ya mo post so be obenya ka adamu na wo de nsa benkum ye o baabai wo a wo pre kun to kwa man no o ba no wo hwe ahwehwem no aka kire o mse akwa no ba mo man kwai mo kan kire metu kwai kura mini ya nso tema no pa gibre no nya hwe aburuchire mese de obo pane anyo no boni mu sese ukwadwa basia onipa obegina ne kwachi ugina na chi abeso na beti ahwegwinu mu wonware nje no no anga hunu gwem nso wo mu no anwene ne sa so mo fo bia mo fa ye ho enya to abanoma no nya ne ka de nya ne kaka ne ka ne bi ne na yi no a on fa ye ho kora ne sani fa kora odidi on fa njia wo ode kunwa na ma babai so kan ya mamire kan sa net bi na ye apotofo broni no ode nsa benkum echia no nya mamire ne amane bia na sa broni oni futufo oni wofa oni busuapani enti ono ebufu a otwetuo to pe no ye wo so de head afro tenase ka sam kirawo se wanhwe ya wo de anim guase ya ba ka busua no ndi ye ni mese eni enim teso ma mentobi nti ye kwade ho a itimi tobi
na so nenam say de mpanyifo de nkaye mpanyifo no de atete yen wo fie ama ye de nyini nyina fie nyini wi a enim say enim de ama na ya to enu ato agu sa akokoro bi de kan o say is all right nye brofu papa it's all right yeah wo yire ede mpabo apa wasoma ma wo fa bo afu say me wo fa ase a me di sika kakra wo abusuam ahwe nsuku university no ena wo manimu de say o fa is all right to so isi trisu no papa so mpabo na o be mamu no o ba de mpabo abo so ye kan it's all right baby it's all right ye brofu papa nti mane mfa mbo waso ndi kwa say makwan mane ba ne sa nti is all right de anya de akrachi ni o de bo bra be bo wo enne Ghana mpanyimfo ye hwe han ma ne ma bisi ade bi so anke betimi asi ho kwan tem ana ade bi anke betimi aye ne ntem afiri honom ama abo timamufo ni ye gya to te fie bebre na de ne da ho na de hawo ne amane ebe na opanyihwe eye swame run about interchange yom besom ye ne ho yi sha se fie MPP be so eye asenso boache e mo bo asenka bi o betimi interchange bi na ate traffic so kora eno mo free so aban foforo aba omso hwe so mbeboa obehu ani se na aba wi aba de mo ye no ene enye se na obeka ho asem na be so ye hwe so nka se ye nyina ye kan adwan bom se ye nye mfiri ho na enko de bi ebeka ho asem mpanimfo kan wanti ye se aboa brechie na hwe a ene de esan bre no abrechie nya afi na hwe anya mfie mienu nti ukọ ne ye kokuma brechie a ugina nche so onyini papa ye se hwe no hwe a ono o man so onko nti obedi mensem nti giso ma no so bwa odi si akonkon na hwe na ye twede ne da wabati nti o so onyini o se asehwe o se fa no ko onyi nti ono kan o se minu abaye wo mene no ona nam ne baabi no behwe nti ene menya sem nti abreki esan ebata no hwe ho na na tantwe han ye ne bebire ma ne bo so so na ne abreki esan enu ne abreki esan no we na adwene se nye ma abaye na ewo so timin kabi ma wo muso mo bai se o man Ghana na mbebo ho mo anka se party nti na mbae ade nti na munya party na ekiridie na mo hwe so nye o man no ade nti yebusa secondary base no afira beka so ofiri MPP dabi obeka so ofiri NDC ofiri Ghana na Ghana na ye pe se ye ade nti na wo hwe na anya Ghana panyina se ya eye kumase meyo obeka nsembi na MPP aban woso no ye ne say obesi creative art school kese awa santimam ha e de amaye mofra ene akora na yehu na yehu say wo bibi wo mu nimdie bi ade we beboa na ya che oketwa no a na ye say ye de okọ creative art school na ya nature wo ho ama wa ye perfect was Starfield no nti wunyini ndu panyimfie so no na ade na ewo mu no ya boa ma de na timi nyini ye ma wo hu kwan afa so betimi da sa ade no afa so adidie nsa no dwuma so awodo bebire wo ho esan kwa wo theater kese a enka mo movie for ne anwumtofo betimi han ho de yo programs ama aboa pan wa sentimam ha say kuma se me yo kokasa ya o se Ghana yenye serious sa building na yesiesi o mo pa bi for fanye creative art school de ye den so hu se utu mafo a faso ni so dia wo de kasa kire wo ba onipa wo peto adie no odi ka to pe na to enwo tonkate na to gene na to sei tomoko kakra sa na wenum no asem no ono wo kan onim nani so sei asem no ono wo kan onim nani so sei ebra me hu se Ghana fo nya obi aye pebra bi abo ayi no eye bra apostle Kojosafo me hu so obi ade na adwena kodi nachi ebo papa no ni diem akora wonyina obeto car no ne nkora abere obusa petrobo nso akora da achen se na beye ntina o mampani ko for de na mnim sese nyame boa no oba de a obeboa apostle sese papa na mo agya na ma na wiyo papa ya mfa ni bibia ankere obi ahwe ebi na sese me na ote ha na ye ka no embedru mrebi obi anya futufo mpanimfo mu fra hemfie ba na mamu age mo ntema ma aka mo ndika mo de agane ko mo de go fi wate obi aba akesisem na asase tondie ena de asme hia pa no de hia yen de hia yen ti na maka no se eta so ni made poto de a wonhwe no poto adwe so adin ye twe kuntom mino ni nyaado ana wo poto no de ma na no amano ante emre
Ntina wo yen sa. Ati. Ha. Abusia for bebre ene no chiame aka. Wagina afutu semu a wode maaye ne efa agiramwa ene ketre ena afi ekura samwa mensen abasemu a wode gina so ye afutu maaye no ose hwehwe han bi wo hono ma ewie bone ehwe han bi wo hono de asemba tenye bibia na ebu yani guso bibia na ehwe han ntempa na so ano ntem na ko fa hawamba yesa haw ne ba wuntimi nso ano eda nyina so akofo asmasan ye nyina behu na akofo ni nyina ye na ye bebere ntempa na so ano ntem na emwa ene Nyansapo nkomo ye de brewo ye ne ochiame Takyi mensa wabo be medin just wabo be medin ene no ene bedi nkomo ene wamma yen bi na nye ne bibisa ne nsemu ene ono akasa kyeye bi akyeye nimdie ni bi yensu ane yemfantu anamon na mo nyina mese oso be subscribe to channel no obe like ya share na fe o sha mo bi anya bi na fe comment section wo so ye wo dia wa kye wadwen ebi ho no ma o kye na adwan osan bi san se menya mumi se opanyin we mame mumi se o kye me we mame ya na me pesa ade no eboa yen o ye nkomodie mu e ma no eye fe sa pepepe ne yenye no me se se de bia obehwe Nyansapo e de ama me ye onema bebre e de ma wo afimu disua de bebre ne wo a ye de ma wo afimu Nyansapo de wunim ye so de ya de asem enye se nsem aba nyina ne keke nia ne so ne ye de akire ne mmom ye pempanyifo wo wunim de na mo de ataya asem na asi na chi na ye sua de na kusimu ye hu se de ye sua no fat ye nim de pi awo ho na de atu anamo no ama no aye kama midini oba yesu ama yeboa ye mfansi wa sei wadaroma dasene ye disi ye besia hia bio enche kwara ye besia hia kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bio tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntakra na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa Madawro mountuma ye fe ni din de sayin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata